GOPDC akan ho abia yeni wona wiawu enti yenso wonso kane anajo Akyem Amweam na ate dene chip compound ayaresabia kuma a ewo Amweam no enya aspiti ayaresa ho akade pii e de free GOPDC company ho nyoma bi te se mpa bedside lockers drip stand medical screens ne nepa ahodo pii GOPDC jina obroni kasa a ose corporate social responsibilities and commitments so na odi dwumadi so a etise dwumadie no ase no Owura Andrew Enyan Ando GOPDC community partnership manager jinamu de achedie ifa kwa bibire municipality health directorate so de ma chip compound management no dwumadie no mu no kasa pii ko so sei na Owura Ando ekan yentie GOPDC ye produce cans vegetable oil. Ye product no market e baby the whole Ghana okodwa so a obetumi abusa cans vegetable oil obeya biato. Na ye wo hanom a na yatumi abedonate hospital bed ama Amweam. We donation we no follow up on last year support to me support omo renovate omo chip compound on the betu yenim so mu hia hospital bed medical management ma yatumi adonate hospital bed no bed no nko ye de ho accessories aka ho wall screen bedside locker any drip stand yenim say de ayede amomu ye betumi aboa ma omapom din atumi akoye yenso ye workers crown so po okrom hanom bi na hospital bom ho modin pa ye workers ne bom tumi hwe omo nti yenim pa say apomodin ebekoyie pa ewo Amweam produce we mu no de ebeka say maintenance culture omo nhwe so yie se na ebeya ombetumi so de ahwe afoforo na daache omo hia additional one na yatumi ahwe no ne yatumi ayeden asupporti omo Owura Georgina Nga ye kwabibre municipality health promotion officer de nanumonyam betai dwumadie nachi na achede nachi no ogina mu kire nani so okansem bi fa ho sei enokan health director ne anemu ya Dr. Bernard Ayesia Sare ene anopei yaba estate ananse Amweam sibdo na yegine na eya de fefa GOPDC management dada oye enenso wasaye adefefe ya maye at hospital bed complete set e de amaye nse Amweam obi biara obe yare obeba no yede ne beto so na pomuden ayeden ACP enti ne ye gina ye director anamu aka ne se yenso yasom na maintenance ne na ye hye won bo se ye bekoso ahye bed ni eho akade ne so yie na ama obi biara ba ne wose nipa ne da so na ye de ye bia na pomuden ni CP ne ye beye enti ye sra omu biom se yaje enti ne ka ne se omo ebi mre biom na nkitanwudi ede no omu ntemu no ye gina director ne maka acho mu se eye mfe to omu nkoso anya den emeboaye na obi beda bed isu a ne ya pomudin bi anipa ne hia no obenya ne yenso ye beboa se nipa ne benya nta no pe ne ye ka ama obi biara ten chip compound no na anu ni Owura na omiwenkobo jina achedie iso eda ase okansem pi na ne kasa mu no okire enyoma iboa ebeboa ema ayarehwe akoso sei ena Owura ikan ene de ye da GOPDC fo ase pa ewa de kesi a omo abeye de amaye no ne enti eti sa ne se to da krampo obi ba na se ewo se ye bibi mana na ye de na to konwa mie no so ne aka abo ne na to so nti ene se anya bed keke se anya adjustable bed anya bedside locker drip stand ne nyama no a ye dwumadi e bekoso yie pa nti ye da mo ase yie papa ye nim se ne aka no omo de beka ho amaye ye da omo ase pa Amweam electoral area assemblyman Owura Aboagye Emmanuel ne committee members nso de anije ne ahosepe ebegina adwumadie yi achi na won kasa mu no wo kire ensem kakra bi Owura nanum nsem ni bi ni ene me committee ayewo Amweam electoral area yeda GOPDC ase ewo adwumadie o mabedi amaye on be renovation my that's last year na eneso nyame adom o mabre empa ebeboaye ewo ombe ba hanu ma ebeje omatoa edo masi bebre ni yan foforo because e pe shelter e man me ba wen yi wase
tre ye krom ha for that Amweam ye mpenifo bebre omo tututu kwan ye da mase that at this moment ye besre so bia wonwa bi o de beboa oman na akwanya ho a obetim ya beboa ye da mase bebre. Opanyini Akoto Mreku ye Akyem Amweam abusuapani na ogina adehye nanamu kire nani so eka nsempi na na kasanti yentie bi. De kan say ye GOPDC eba yen peswa so hey mo aboye kwan bebre so say de kan no na ye chief center ya ye wo hey chief center ye wo hey on be ye renovation mai say bia o di obi kura ba na jo abatan no nkara ye eduru kura na ye de be ma na ayedin wo ani a kirew so kokwai ana ko utumi ana enun na me stress empanifo so de GOPDC abebre a bezi sa di aman omo fa duru emra na nurses na e wa ha no omo so atimi asoye mu ona nsemi na bi yare e ba ye pe esi yemfa no nko kwai yemfa no nko ekowie junction ndi ehwe dwumadi amobua yen ebesi sabri na sa niema we na ekoso a na ni na chief center na sebio mesremikan na nka eba ha aye den ti mesremu na mpanifu ntu anamo na nnuro bi a onde bebre nurses for no a on beboa aye community no omommoa yen na yenso anajo da suomu bibi beba yenso ye ho betoye no omommoa yen na enye adwuma mayen mo nso nyame aboa mo makodru amano nso no afie bia yebo afore de pe okronum empuntu enti mummra emeboa yen de me kan kura chip company ya ye kura no betimi aboa na monso mababoa GOPDC company na omoso yasen enye se omboa ye pa ndi ye mano so timi afiri krom ha ekoduru amone no so moa na kro no so entumpo onye dan amona na no monua no mma ewo kro yi mu a yeso ye boa enti mommoa